wankasa ato wo no mutuo yo opening wadama udin ene bebia wo free buy mi baba wadaru mebru from me apia bi abema ana wade fo usu amoye ne na preko pene me me ba me kra me fra himfie na me baale mo pia na matisi ogru afi ye mbata ka na mbesa me kire ne se hukumo wona twa ne kira ya kan ya homa pia mone kasa apia du ya abema na otene ka na so fra himfie pe wo ba wakra memra me ni fa so minia akwaba yo udin ni bebia wo so free buy to me from us Charles ekrom pa kasa bebia me fredi atwuma me no so number 2 enkran na me so meti a me di pa ne mo me so pesa me kira papa ne se ye mfa akokuroko enia me pia yo abusiafo se de wo hwe ye se empanifo se ye kono makru ma ye nyi prebu e wo kwa mu we ba wo de ba hyase ye we so ba de ba hyase empani so se ye bubani atebetia ene mo amani tuade so sabre de ye de dwumadie no empompon so no e ba ba hyehye so na ye nwie no na won so wonya won so wo de pomasibre yo eja ya bema apia du ya bema papa wadama obasi bibi e de ese osai chas na ono so atoaso osai adaruma omra ne hwe ko na de o shi an kan to kwa wetimi akọ osai ka to ni tie eme na makata na adaruma gu na hu die acha ya na ye so na ye e fane franka na no interest sabi ba bi fo me fanko pia oyama ya na no nkyerese fa yere che sabi okonfo a okomo memere sekai ni makwati efi obo ne moja one kasa okonfo a wo hye nkom se nsuo beto na anto ene de wo hye sento de to mu nyina hye nkom tro ya wo ya kwa kwa na ya wo ya edusi akonkwa ya yusu bi tra fie mi enkokom na asen kwa tie nso me dom metwi fie so oba akofo so na mo sabu wo hye apem odwane pia akoda ahwe ase mo fikire na wo to odun damuda akora wo ni mudwane onu oni motete abofra we magade nyina frisu a no kre akora nso yeso makora ndi abodwede tete so si da ya bosu ne hono no enukure trudu odo sekete em odo da so ase odwie da bobo control fi su kwadugunu ama su go afi doctor so abedini pamro na ka ti so dia bra go twam ye da na nsuru na anya ye na wo wansar kwa nya wo kuntunkunu de kobna bo ti wonam kwa ya se de ya to ne si enti aka nkakola bia be ba bo ma eya me nko se beto ma se ofrofo ase kokobe wo se obi a ofrade a wontua ka ro kporo bo a wansar ntoso wo hwe aye be kuro mu ana se de efre betwani wo fa e ma pe de mu ada mo fa te se so abe wu e be fe wo fa bi wa pia unu aba be ya hwe akonta o traka mu moto ka mu wantua ka sabe poncha ba wa na ntua so ofri sonsona de no wantua a kyerebe ne aprembre na da ka mone kasa na ma no se twa kokofu na to afo wam kese brekuata so onyo obi akwase ano atwa kufo se onya kanoro wa no peduma bi no no odi bia no bakokram da ntrim mo kama chiro ebra bete ku be ko bu abode ba ko ja breakers ma so won tete ma ho anga so wa na nya kese fa chiro ko fita wo chefi an ho biri correct petia na ayira ani esebi edomo paye na sebi obi a nsanya sebi mensire ya de opatani so fa ho be fa ho correct sebi edomo hwe apatani kro na o twa atwede empendese beti akodi fatama ne fatama sebi okono ne fatama sebi kwankwa ni ase ne beti akodi obi a oto dame obrebe ntachi so ni machima bo ade ntse fosu abakwa bi pia hwe makum badi makum mama ne sebi e ma ye nanan kuma ofu mrante obi ada na abofo ofa yenyi musio mfa musio na sebi akwati ase nyame amori ne wafa so nkase akwati ahia ni ne front mapofa dua kontonche konche ene mi ehu odwumfo papa ofa ne bia nyina betene ne de wo hena yesoduru na do no wa yere meto ayere ma no asade wa hye omoto na apesa me yede no kwadi ami akro no abeda na firi moto mu hwe be ma wate wo ho ase sapia bi ya be ma se bia konto ebra kwakua nansi wone ne yira so o tunu fo se kwakue misrawo matenka wo ho wo se mfa ho ne so asem bia ni wemfa nipa ho ofa hwe amenkyere se brada nkyira mo akon ata discipline fie na komfa no chewo de ne kyekye de yawe o na se de otimi abakum se de otimi abakum ase abagi na se atu yire no o huntim dia ka go burusu gani mone kasa to asoma me eno ya amansa wo mo no ba kwasi titu etu ne ntim jakaro de osan foto na ubusu adili kanka bi wo unu anya ahwekro ja ombetia